matena ase sɛ nsɛm a meka fa like ho no ne ne team ho no yɛ nsɛm a ɛnyɛ nsɛm papa. Ɛgu wɔn anim ase. Ɛsaa sɛe wɔn adwuma no a wɔyɛ no. Na mepa like kyɛw. Baabi a ɔwɔ biara ne nua ketewa no me. Ɔmfa me phone so nkyɛ me. Magye atom sɛ mayɛ bɔne atia no. Nsɛm a meka fa ne ho nyinaa yɛ nsɛm a ɛgu n'anim ase. Na mepa ne kyɛw. Ɔmfa me phone so nkyɛ me. Ɔne ne team no nyinaa. Ɛfiti na ɛde korɔ. Me Ɔdwɔn memfa m'ano nka asɛm bɔne mfa Dr. Like ho bio. Ɛfiti na ɛde korɔ memmɔ Dr. Like din nka asɛm bɔne mfa ɔne ne team no ho bio. Mepa mo kyɛw. Dr. Like mepa wo kyɛw. Ɛyɛ wo nua ketewa Ɔdwɔn na ɛkasa yi. Mɛsrɛ wo sɛ fa me phone so nyinaa kyɛ me. Obi biara wɔ Dr. Like team no biara no, makasa atia no. Sɛ anɔpa yi, mebu nkotodwe wɔ ha na mesrɛ Dr. Like sɛ ɔmfa me phone so nkyɛ me. Ɔne ne team no nyinaa. Ɔfa hyefo baabi a wɔ biara mepa wo kyɛw. Momfa me phone so nkyɛ me. Papa Kumase nso mepa wo kyɛw. Mo nyinaa momfa me phone so nkyɛ me. 925 mepa mo kyɛw. Momfa me phone so nkyɛ me. Bɔbɔ Tafo TV ɛna Aborɔ ɛna Tubɔ mesrɛ wo afa me phone so nkyɛ me. Menim sɛ nsɛm a meka fa ho no ɛnyɛ nsɛm papa. Me sister Vivian Gyew. Sister Vivian mepa kyɛw. Mede me nsa to me nsa yam. Mabu nkotodwe pa wo kyɛw. Sɛ nsɛm a mebɛka fa wo ho ɛwɔ sii kɔnfin wɔ yi no ho no ɛyɛ nsɛm a na ɛyɛ bosirem ka. Ɛna na mebɔ me sirem na mekaeɛ. Ɛna na mefiri m'adwene na meka fa wo ho. Ɛnyɛ nsɛm a ɛyɛ nokorɛ. Mepa kyɛw Sister Vivian. Fa me phone so nyinaa kyɛ me. Ɔdwɔn mehyɛ wo bɔ sɛ fiti na ɛrekɔ yi memfa m'ano nka asɛm bɔne biara mfa wo ho bio. Ɛnyɛ nsɛm papa. Ɔbɔe Siki so baabi a ɔwɔ biara mepa no kyɛw. Me papa no mesrɛ wo Ɔbɔe Siki sɛ fiti na ɛde korɔ nsɛm a mekeka fa Ebenezer ne ne team no menka bio. Mɛsrɛ obi biara a ɔyɛ Kumawu doctor na actress biara mɛsrɛ no sɛ mepa ne kyɛw. Nsa da me nsa yɛ momfa n'ano nto m'asɛm yi mu ma me. Na mompa Dr. Like ne Sister Vivian kyɛw ma me. Na mesrɛ wɔn a baabi a wɔde m'asɛm no akɔdu no, wɔmma no mmra fam bɔkɔɔ ma me. Mepa mo kyɛw.